Atemmufoɔ ti dunkron. Na nna no mu a ɔhene biara nni Israel no, na Lewini bi wɔ hɔ, na ɔkɔyɛɛ hɔhoɔ Efraim bepɔ asase no so akyirikyiri baabi, na ɔkɔfaa mpena bi firii Betlehem Yuda. Na ne mpena no firii n'akyi kɔbɔɔ adwaman, na ɔfirii ne nkyɛn kɔɔ n'agya fie, Betlehem Yuda, na ɔkɔdii hɔ nna bi, abosome nnan. Na ne kunu no sɔre tii no sɛ ɔrekɔka no abodwoyɛsɛm na ɔde no asane aba. Na n'abɔfra ne mfunumu mmienu ka ne ho. Na ɔbaa no de no kɔɔ n'agya fie. Na ababaa no agya hunuu no no, ɔde anigyeɛ hyiaa no. Na n'ase, ababaa no agya no worɔɔ no, na ɔtenaa ne nkyɛn nnansa. Na wɔdidi nomee, na wɔtenaa hɔ. Na da a ɛtɔ so nan no, ɔsɔree anɔpatutu na osiesiee ne ho sɛ anka ɔresim. Na ababaa no agya no ka kyerɛɛ no sɛ. Fa paanoo afono ma bi dwodwo w'akoma, na ɛno akyiri no moasi kwan so. Na wɔtenatenaa ase, na wɔn baanu no nyinaa didii na wɔnomee. Na ababaa no agya no ka kyerɛɛ ɔbarima no sɛ. Pene ɛ, na da anadwo yi na gye w'ani. Na ɔbarima no sɔree sɛ ɔresi mu no, n'ase no worɔɔ no, na ɔtenaa ase daa hɔ. Na da a ɛtɔ so num no, ɔsɔree anɔpatutu sɛ ɔrekorɔ no, na ababaa no agya no kaa sɛ. Dwodwo w'akoma, na montwɛn nkosi sɛ owia bɛdane ne ho. Na wɔn baanu no didii. Na ɔbarima no sɔree sɛ ɔrekorɔ no, ɔno ne ne mpena ne n'abɔfra no, ɛnna n'ase, ababaa no agya no ka kyerɛɛ no sɛ. Enwunu redwo, na adeɛ reyɛ asa. Monna ɛ! Hwɛ! Adesae abɛn. Da ha na gye w'ani, na ɔkyena moatua nhema atu mo kwan akɔ wo fie. Na ɔbarima no ampene sɛ ɔbɛda hɔ anadwo no, na ɔsɔre kɔe, na okoduruu Yebus a ɛne Yerusalem no ntentensoɔ. Na mfunumu mmienu a wɔahyehyɛ wɔn no ne ne mpena no ka no ho. Woduruu Yebus no, na adeɛ resa pa ara. Na abɔfra no ka kyerɛɛ ne wura no sɛ. Ma yɛmmane nkɔ Yebusifoɔ kuro yi mu nkɔda hɔ. Na ne wura ka kyerɛɛ no sɛ. Ma yɛmmane nkɔ ananafoɔ a Israelfoɔ mu bi nni ha kurom, na yentwam nkɔ Gibea. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ. Duom na yɛmmɛn nkurow no mu biako nkɔda Gibea anaa Rama. Na wotwaam kɔe, na owia kɔtɔɔ wɔn wɔ Gibea a ɛyɛ Benyamin deɛ no ho. Na wɔmane kɔɔ hɔ sɛ ɔrekɔda Gibea. Na oduruiɛ no, ɔtenaa kuro no abɔntene so, na obiara ammɛfa wɔn ankɔ ne fie sɛ wɔnkɔda hɔ. Na hwɛ, akɔkoraa bi firi n'adwuma ano afuom anwummerɛ bae, na onipa no firi Efraim bepɔ so na ɔbɛyɛɛ hɔhoɔ Gibea. Na kurom hɔfoɔ yɛ Benyaminfoɔ. Na ɔmaa n'ani so, na ohunuu ɔbarima kwanteni no, kuro no abɔnten so. Na akwakoraa no ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛhe na worekorɔ, na ɛhe nso na wofire? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Yɛfiri Betlehem Yuda retwam akɔ Efraim bepɔ asase no so akyirikyiri baabi. Ɛhɔ na mifiri na mekɔɔ Betlehem Yuda. Na Awurade fie na merekorɔ yi, nso obiara mmɛfa me nkɔsoɛ ne fie. Nanso ɛserɛ ne aduane wɔ hɔ ma yɛn mfunumu no, na paanoo ne nsa wɔ hɔ ma me ne w'afenaa ne abɔfra a ɔka wo nkoa ho no nso, biribiara nhia yɛn. Na akwakoraa no kaa sɛ, Asomdwoe nka wo. Ma deɛ ehia woɔ nyinaa nna me so. Abɔnten so nko ara na ɛnna. Na ɔde no kɔɔ ne fie, na ɔmaa mfunumu no aduane, na ɔhohoroo wɔn nan ho, na wodidi nomee. Wɔn deɛ, wɔrema wɔn bo atɔ wɔn yam no, hwɛ, kurom hɔfoɔ mma busufoɔ bi betwaa efie no ho hyiae, na wɔpempem ɛpono no, na wɔka kyerɛɛ efiewura akɔkoraa no sɛ. Fa ɔbarima a ɔbɛsoɛɛ wo fie no firi adi bra na yenhu no. Na ɔbarima efiewura no firii adi kɔɔ wɔn nkyɛn hɔ kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Dabi, me nuanom, monnyɛ ade bɔne yi, sɛ ɔbarima yi anya abɛsoɛ me fie yi, munni nkwaseasɛm yi. Na me ba ɔbaabunu ne ne mpena nie, momma memfa wɔn mfiri adi na mommrɛ wɔn ase, na monyɛ wɔn deɛ ɛyɛ wɔ mo ani soɔ. Na ɔbarima yi deɛ, monnyɛ no nkwaseadeɛ a ɛte sɛɛ. Nanso mmarima no ampɛ sɛ wɔbɛtie no. Ɛnna ɔbarima no sɔɔ ne mpena no mu de no firii adi brɛɛ wɔn abɔnten soɔ. Na wɔhunuu no yɛɛ no biribiara a wɔpɛ anadwo no ara kɔsii anɔpa. Na adeɛ kyeeɛ no, wɔgyaa no maa no kɔe. Na anim reyɛ abaeɛ no, ɔbaa no bae, na ɔbɛhwee ɔbarima no fie a ne wura wɔ mu no pono ano daa hɔ kɔsii sɛ anim teteeɛ. Na ne wura no sɔree anɔpa hinii efie no apono firii adi sɛ ɔrekɔ ne kwan no, na hwɛ, ne mpena no da efie no pono no ano, na ne nsa gu aponnwa aseɛ deɛ no so, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɔre ne yɛn kɔ. Na obiara annye so. Ɛnna ɔbarima no faa no too afunumu no soɔ, na ɔsɔre kɔɔ ne kurom. Na ɔduruu ne fie no, ɔfaa sekan, na ɔsɔɔ ne mpena no mu de fefaa ne nnompe ntam kyɛɛ ne mu asinasini dumienu, na ɔmaa wɔde kɔɔ Israel asase nyinaa so. Na obiara a ɔhunuiɛ no, ɔkaa sɛ. Wɔnyɔɔe nso wɔnhunuu saa adeɛ yi bi da, ɛfiri da a Israelfoɔ firii Misraim baeɛ de bɛduru nnɛ da yi. Monnwene yei ho mo tirim, montu ho fo, na monkasa.